Adom Trotro make us a prince so say see do watch motor overhead and nay Akuffo-Addo ma you am nwoche omoson wanu go mampani so a ye wo dia free school na mampani so asa ba begina mapo wache no prince na ade hye di nkomaje wadwen prince ote yenka etio Adom Trotro baby a etwegu ma ye de brem no eye achimota overhead efitafo a wa ha ene ene omo ebedi nkomo o mampani Akuffo-Addo e de abeto Ghana Education Service ye GS enim se Esukufo 8 a womo wachia no a womo koye o mampani no anamontu a womo etuye no womo anyemu nsachiremu ensemi aba betodwa monso omanfo madwenkyere wo ho ene sen aye me madwenkyere wo ho ne se nkora na fom ba mpanfo bubo bi se yefum kwan yefum nwa se bi akora nso gya na gu na so a yentwa ye papa se ye papa agye atum se nkora na fom da mpanfo GS ne ayi atwan waso a yemfa nchom na ye man nkora nsanto education so na mum yenya kasache bi man kwala no madwenkyere no Eso madwenkyere se omode asotwe na omode man kwala no omode be chom because akwala no de fa amotena face ya ombe basabasa nti papa ti ase de a omfa asotwe na omode chom no omfa nchom eso madwenkyere wo me ho no nti na montu o mampani tu ye no hu ne wo kwan benso me na montu a mampani tu no de me gitum se wa ya de because onim said ne daache no bi adaache omba be si na nante se na o si nti na montu no otu ye no me gitum o ya ba tan so nti me gitum pa enti de na wo hwe enim se GS ebeye se me se de me mo hwe enim se GS be sa ba bonten abaka chen se papa kasa de a mo de nkora no bone a chewo mo na nkora nsa tra mo education so na mo bian kasa nkyero mo se de be ya afoforo enko hwe de nkora na ye ni kusua bi onu mo be boy amama na konanim. Oh fine ben kwala de sisi an me obampanyi de oye no waya de se watumi ahon se ne ma ne daache no ne na chidifo no enti odfa nche mo na GS fo no so no omo so mo hu kwan befa so a asotwe mo de man kwala no akọ chira na se fa wo de be che mo so mo fa nche mo asotwe be na nka wo hwe enim se omo nyem nsache mo aboso sisi ade me de nka mo fa nche mo se mate edi mate e wo ka mu na se ka na eye ma mate na eje so se away